Yes, na yatoa kase no so adehye ya wo mo Nzulezu wo dwomro mensini mu wode adehye na Emma Ministry of Tourism and Creative Arts say enimani mi ye de wo mrai na wo meboa wo mo fi se wo mo ekwan no so no ayetro de ama wo mo na wo mo nye ne yie se be ya kwansra nso ho adwuma wo ho no be ma ne musunso ni yi fa wo no aha wo madwere nti wo mesese mu ma wo one Adom Kasee edi nkomo yi. Nzulezu ewo jomro mensini ewo atoye mantem na eka UNESCO World Heritage Sites a ewo Ghana hanom no ehu na sentem hanom ensuo bi eto okrom hanom no ema wonom a wote ho no eho kire wonom pa potem hanom no wonom a wote honom ebro wo hanum na ensuo eto ye no ema adesuafo eho kire wonom pa esan se wonom school no ensuo no emmem no abusua panyine a wokrom honom abisi kwadwo ene amane boni etwetwe nkomo no ene woda ne die se manfo ajapade a sum Ghana sika mpempem bebre ena nsuo yi ese no afasa akonya no so dia de serede to ene Ghana Tourist Board animu se enumanimu ya wo me wonom emmoa ye Adom nyema TV nyema bebre na oba ne dem no wa se no kwal hian abontena ye nam do nta abona ye daye nsu yi dem no wa twetwe binum de odoko nti ono so yide yesan ye shanem onsan ye nya hoden fofo na nkofo a woba na wonye kwan wonanto a nsu ne san biara anto hon na afi so yan babia yeja yan nan ono so sinto aba babia kromanfo nyina ne hoho a woba wokogya wana no sinto kakra aba ho a onamdoma se hoho bi ha sa no ho kire kakra dokasa fotofi jomro abaton pesia so ma shibidwani ko ekrum honom ekohwe se de wonom tebia no etie na bra wo kɔ no na wo disikabotini bi wonom adoye mutayinte otu sa na mo no wo kire mu omo ehia de omo de atomanim toilet facility because sia no say tourist for na bi baha na se bio ewo se ope baabi ne hu yi a ebe den inteno ne omo emergency na say urgent need a omo asrem nti ma assist omo with 10,000 Ghana cedis 100 million and me dey omo di eba be ye ni ye na niema kakra akanso no omo de aye omo se nkora no exercise books ni niema school fly day nti ni nyina say nti no so maka kire omo se mekọ omo mfa we enye ne a omo abisa no na iska ni bia be ka omo mfa solve omo problems.